yɛakyere Kwahu Hemaa ɛna wɔn akyere abambɔfo a ɛwɔ fie hɔ nso ɛnan ɛna wɔn akyere chef a ɔno aduane wɔ fie hɔ nso ɛde n'aka ho ɛna wɔn afa daasebere ku amoabo aten driver nso ɛde n'aka ho ɛtutu kaa no a ɛyɛ kɔnfuo tɔɔyɛ ɛde asi ahemfie hɔ no wɔn atutu kaa no number plate afiri hɔ ɛna wɔn de ɔhemaa n'atenam ɛtuo ne ade a wɔn ɛtoto no nokure nie odiifoɔ agyagoraja ɛnso ɛwɔ ahemfie hɔ bi ku amoa no a wɔn atu no wɔne no ɛna ɛwɔ ahemfie hɔ sisiɛ sɛ ɛnura no ne life so no agyagoraja ne life life no papa no kura sɛ watena so ada 7 years ade a wayɛ no egu akonnwa ne ho fi na wɔn nso sɛ etu ahene si ahene po ɛde wo ba ayɛ sɛ wɔn mpɛw bio etu wɔn atu ɛna wɔn atwitwa edwan nyinaa ɛkyerɛ sɛ wɔn atu waba bɛtrae empirenu anaasɛ mprɛnsa so ɔkura no wantimi wɔn ahene de sesi a wɔn kyerɛ ne nkyɛre yɛdi Kwahu ha no ebinsi sada na anopa no anase ahonache no ana ebeto odwa se Kwahu Hemaa na Adwoa Gyamfua otoso miensa ene nipa bi a eka ho ya kidnapium ene ahonache bese 4 ahonache ya na kidnapi we no enye ene anasem we ehye ase asam no ene kidnapi ne de ekoso ewo Kwahu abene ahimfi ho no ehye somewhere 24th January ya etwamu yi ana mpanifo ekotu ohene bi na ohene na yetu no still na no odaso ewo access ewo ahimfi ho na o kire ne krache power ewo mpanifo so ena make say odifo kwamena asiama ye frɛ na agyagoraja ye tenete yensa wo no so no so kan bi na eno ye allege na docket no edamanimu amede ho mfifi mu no amanebo no ede ebro nyabotre na me kyerɛkyerɛ wo nsɛm no emu yɛfrɛ me Dan Kwasi Prince Daily View GH so ni mesel sɛ ene da wo ba no subscribe wa share wa comment every baby a wo hwe free next episode on setumi aka na before me de ensɛm ne docket ni mu nsɛm de bebrɛ no. This episode is really brought to you by Yes You Can Cybersecurity LLC. Na empanifo sɛ omo ye free incentive practical cybersecurity JRCIT audit training edi amo bibiara registration no free ehun ehia se ubehia IT anase ICT background bia na ewo cybersecurity ade kire ne adesua wemu no mpanifo se ye begina mutumi so ne omunim die so akire cybersecurity fundamentals framework standard laws regulations ene de ka ho project certificate so tato na emfaso any benefit a ubenya ewo cybersecurity ade kire ne adesua wemu no eye befu job search any visa assistance open visa ho sensem e de akoto wade sua so empanifo eye scholarship befu so tato a ni nyina no empanifo e de ma comment section ase no registration link no e da ho click so register for free abusia yemna yensem ne so this is not the first time near yakindampi obi ewo ahinsie ne ahintu ehun ye nyina ye beka ya somewhere last year November nim ho baby na cha se 1 year ni anda enkrofo bi kwa kidnap ohene bi ewo Kwahu abetifi meno nam so yafa ho acheche nipa bese 26 eko 29 ana second time asan SBM na this particular queen mother yakindaping ni enkrofo bi a ya acheche yomo no asem we in particular na nkasa de enye nne ana asem we ehye ase na yenko ye chikakra na somewhere January 24th January ya etwamu ana etu ahene ne esi ahene mpanimfo a ewo abene ahemfie ede beto Ghana ni wiase ne Kwahu man ni nyina nim se omo hina ye frɛ no Nana Kwasi Buadi omatu no na ene ensema na mpanimfo ka de ataato kyeremu se omo hine niema bi a oyɛ ewo kurom ho ene niema bi aso baaye no ofunfun bese mfinhia nson 7 years ni a obedi niema so no waye niema basa ontoto niema yie me no nam so yetu na de so boni on de Kwahu man no on sɛ rade mfanche ene ye na nan mo yesi ha ubia obey wadwe se obegu Kwahu man ni mu ase no ye no obedi di pepepe eno ti opese dachi na busuafo enso bebe ya konwa hu dia ni immediate family amomo ben na bebe konwa hu dia on sacred suban na on ko boniface on ko kan srade
Sign. Send on for Mambrani and Mandia de Dumantino. A did tribu them. Emma, I could not kiss your veterans. A son when yams from Kwahu Hemaa Hunting. Money, Panina, Nanado Danko Kufuado. Our banner home Jim, a Shedan Munyam. Shedan Munyam no. Manicotra. Banki kesi a wogana ha ebodo so esai suban ya wo ni munti ankowie yie ama ko ba se na duma e different nsem ene onyame ye wo adom de a onko apese mankuminya wakogu ye ni masepoto wogana se ye nananom aye wo ha ya sorry antia sa dumade na ebe haye ye ntra ho ma onipa ba ko personal interest nti kwawu anim ebegu ase e ma ne sa eno nti nananom atra nkonya emra ba tiny bomb chi dom se omu nsi hene ntu hene wo bede ha atu anamon atu no frade so menu nam so right after say omutu ohene no ntie kakra kirem say ohene ne da so eba himfie ho ebrekon yetu ni nyina no otumi di na security sifo police fo eba himfie obesesa ne ma bebre ase o yisu police fo na ewo ho no na eno ne wa ye nka bi nhye nyi bi firi mu ahomachi ya bese no nan bese fo ye mu ho ba bi ana ebeto odwa se ohima owo abene ahimfie na Adwoa Gyamfua otoso miensa ya kidnapping no na kidnapping mu no yesi anyo no nko nipa mako en 94 enso ka ho amnamu mu ha ye chiomu ma chese driver na ono etwi Land Cruiser na esi efie ho anasa himfie ho no ono so ye chene tato eye chef de ono aduane edema ahimfie no ono so ya chi no na ene yesi ahomachi ya na national security nkrofo bi omususu ze omukire mu se omoye national security ono mu yihye a police uniform ana cheso mo bogura himfie ho mo ye sa ready ene yesu yesi etu a yetoto ye e wa himfie no esewani ensese o kameno nam so ene e car Land Cruiser esi ahimfie o mutu ye no yesi o mo track ye na chese e ben clan ma eno nam so ena make side dia police fo akọ eye abene ahimfie ho e pre asundue se bibia no betumi edu ho na yesi divisional police commander no du ho na ye hwehwemu kakra na no na chese Kwahu Hemaa da sebre akuamoa boati otoso miensa amunamu mu ha na ye no ye che ne driver ya gigio mu phones na ensem no ye nkọ Kwahu enna hemrache boys na wo ho na se police for edi atuo ni ade ba o so a hemrache ene se omo abawuram ade atuo abubu che da ahimfie na no ne ade na obi afoforo wo no ene ade na omo abeto ahye boys ne so ahimfie ho eto omo baaye no omo afa boys no 4 ene do omo ko ene omo afa ohema ena ahimfie no every 8 esi ho no omo atu we say na number you know Kwahu my hene na ebo anim no omo asase aba omo atu afiri ho na omo ede car na saa ede ye Hemaa no Kwahu Hemaa no atenam adu omo ko na omo afa boys a ebo bai wa himfie ho no so 4 na omo de omo ko na say no police fuo no emomu take in charge okuro. Okay nti say mete wase o machi ohema no friend say ohema ya friend say edin ya friend na Gyamfua ba de ka hon na Gyamfua the second I think so toso miensa yeah but police for divisional police command e won koko chire mu se de ekoso no mo nheda enim de ekoso operational
Ekoso no. Wabesen koho. Enti no se si aye de bi a wo frɛ no a obetimi aka mu asɛm a kyerɛ because wabesen koho asen twemu abesen ko enu nti no se si aye de wo frɛ no a obisa na se si aye nso de ma hu se police car ne ade de barricade ne ade no ebi ko a cheso ma bobo barrier ewo eho Yo. Enti no da sebre no a wo mutu ne de se wono ene ne police for ene wo ahemfie hospital Na da sebre no boye mu kakra ebia na tifo 80 anahwefo tonka da sebre da wa twam no oye bibi okay dia woye dia mentime enka ne sesia na mbomu no wanka no kora nkyere atu ahene si ahenefo okay ana atu ahene si ahenefo no ewo abene no etu no efiri so twa adwan gu ne so eno na woye se obesan aba na ahemfie ene ade na mpanifo no nso aye atu ahene esi ahene kontin ne na asefo ne nyina aye se dabi omo ma ne mma eno nti ema omo esi da sebere omo si wo hene foforo eti wo hene foforo no na ewo ahemfie ho ene se akwasidaye na ye ho na onne police for eka omo ho se omo ba abefa na ne ma se ni obi etu firi baabi a ewoso oba abefa na ne ma nti oba abefa na ne yeah tenu mu no na wantimi ama because ata na ye kwasidaye enti wantimi ama eno nti ya nka bi anhyemu ne se ahemnachi wode police for ababeto ahye ahemfie ne so enti mususu se ohina mutu no ana edisa ohina utu no me no ka se kura wo ahemfie ho sisie ena wama ya kyere Kwahu Hemaa no tutu car no a eye konfuo toye edi asi ahemfie ho no woma tutu car na number plate afiri ho ena woma de Hemaa na atenam ena wama kyere boys ye wo ahemfie ho no nso for eno nso enya betesa atuo ni ade a womo etoto no nokure ni wo tie wo phone so kura na kyerɛ sɛ enya asɛm ketewa ntime no ka sɛ die police fo na agye ahemfie no ɛna manya na ntia sɛ me de me nkɔ ahemfie ho de enti no entiye na manya ɛsɛ odifo ajagoraja enso ɛwɔ ahemfie ho bi na odifo ajagoraja ɛwɔ Kwahu ahemfie ho one yi das kuamoa no a wo matu no one no ɛna ɛwɔ ahemfie ho sisie mona mo kromo mo susu sɛ asensɛm ɛkosi ajagoraja nso enim ho bi ana sɛ bibisa sɛ enura no ne life so no ajagoraja ne life no o frefre boys bi no wo tete moto so ama o ka se we nu nyina ma frɛ wo mu na chiri asɛm de ye ɛwɔ hɔ eti no ti sa asɛm no a o kan ye no me follow no pa eti sa asɛm no a o kan ye no ana ade no nso asi wɔ Kwahu ɛna wo no nso ɛwɔ hɔ bi so I say ni ade ne ti o eninti no na kyerɛ sɛ ade a mebe de entiye ne manya say because mebe de ni follow na yi ne kasa no ka ne mranti a etiti moto so a ofrɛ wo etu ofrɛ wo mo na o ka sa no a mi nya ne ntiye wo ho sɛ owo hobi no na kyerɛ sɛ enye me nwanwa de allege say you know Sisi twa abene ho no twa ho sin no e kire yi sei sen na mabunu na e wo ho nso
fano senia omachi omo Hemaa ne say the akoya ne say obia ntimi nko na obi ntimi mo de kire say police for abeye kuro ni mumma ana wo mukita tuo ni ade nso ntino emma etimi no ka say ntimi nhunu say safe na ahemfo no so tetemi nhunu dia sibia na memeno me no ka say kura ba bia mewo no me ntimi mfa ntu de kire say enyasem ketua ntino yesre se o manfo omrem na fe wo mo mahwe ko wasem no yesre President Mahama because Kwahu ha no ebi si sada yen nimu saade no ko pem se papa no kura se wa transfer ada 7 years afa na ade a waye no egu akonwa ne ho fin na wo mo nso se etu ahene si ahene fo edo wo ba ye se wo mo mpe ubiu etu wo ma tu ana wo ma twitwa edwan nyina e kire se wo ma tu wo ba be try emprenu ana se mprensa so okra no wantimi anya yi na tesanko de ne eden bi na nka san ba dia konyo ne eden o yusu police fo no na o de ne eden sa ba ho eti to de ne eden ba ho no na amfa eti no okoye afa de o se o ba ba ye o ba se sawo ne ma ne ade na ne ama nso de se yemfa police enka amesesa eniama ese eyeyi ewo bra bibia Ghana hamra wa ha court na ehwe eka bibia entino meme de menim tumi a wogina aso mom na anso no mene wo kase de ono ana wo ahemfie wo sesi a obo police for ewa na ho bo na ho pa eche anumu no da sebra ku amoabo aten so the scared nso aba efiri nkran aba oba bedru fie ho no nso manya na nteye se ono nso o ma kire no a kire ne driver aka ho ana onchise se ni yenhunu ba bi a omodo omoko etisesi a de Kwahu de ya kire Kwahu hene die minimo so oye o hene no ya kire Kwahu Hemaa ana wo ma kire abambofo a wo fie ho nso enan ana wo ma kire chef a onu aduane wo fie ho nso ede na aka ho ana wo ma fa da sebre ku amabo aten driver nso ede na aka ho ana mo de wo moko je nipa ya chi omo no mo doso nipa ya kire wo mo doso na omo a ye chi omo ahomachi no ene Kwahu ekuamo ahene no different because ekura mo ahene na tese ekura mo ahene ndi sesi a wo mo kire ne nkere yedi ono besen eko no police for na chi na say police for na chi na akoye bibi ti say nhwehwemu na so omoye me de ba bia mi kina na de ni dia nkan bibi me ka se wo ma me nka se dia ba sesi ai de police for na I taking charge. Yo, na before bibi ntie ntumi modin ba before kra na ye betumi eja wa ma wakono. Ususu se Hemaa na nsensem a ekoso ne ahensi ahenitu no Hemaa no ewo nipa bi ono nso pese ode ne betena akonwa ne so ebra yitu ohene no. Dabi o se me de minimu ahensem ni mu bebrede na so de minimu na se tu ahenesi ahenefo no ene eyi nipa na no me de na akokire Hemaa okay na Hemaa so aka se o ebi a we de metene so ana se we de mentene so no Hemaa na ka se o mpene so a still was so mo sign ekope obifoforo edeba ti me de minimu fa ahensem ho no enye bebrede ba de me beto ya minimu se ye na ne se Hemaa na si ehene eno nti no kontinye na wo mo a ye fre wo matu ahene si ahenefo no ekeka bumu a na kire so wo mo eko beti nipa na be te se nso eba
no omo vete Adwoa mbeyi no no omo de na akoma Ohema no na Ohema no nso aka se bi a mepene so ana mempreso enti Ohema ne de oda se ne maame awo no wanya ne ba enti wono de wode ne be koma no opreso no okase opreso a na kire se omo asoa no na afi wo mo de ne to aka kunana so okay abusia na ensem ne bi eno no na me kasa de okokwawu ne mpotam abene oho ehuru dindindin panimfo ne mabu ne ho no omukura so moyam hihihio eze yentumi ngwafum ma ena me kasa odifo kwamena asia ma ye friend Adagoraja ye tenete yensa wo no so no so kan bi na eno ye allege ye bekoso de ye ne de ensem na chi de betofum bia no ahya ne ye de bebesom ye friend Dan Kwesi Prince Daily View GH message so ba no subscribe na busia no atumi akoso akonanim makrawo